Enche na muhu se yenua bema omotola Friday yehu oyena atono e wo social media ne so na ebi mu kiremu bebre na na yenua bema no abusia epese omope ne kurable yenua bema ne da osise ya ye na mo kase na eba ye na ye di ekireba na esese ye ni abusia no edi hu nkomo yesi do ko hu do te ye anhu mu kire do ko hu nso a ono nso a wontumi anka bibia na yaba na ye be hu ofa a oye na abusia pene ne wa ha ne de sen na yenua bema no ete na yenua bema no oye na mfanse bichi abo abusia yi eba ne sen na ofa no entimi ene ye twetwe ho nkomo kakra na wa wo ba bia hu se yenua bema na film no osu anya ho enti ase ofa mpacho ne te sei mpacho ne fro sei ye friend ko juusu ko do ousu okay na me papa no musu bi do ajausu na ka obi ni ajausu ni babo be medi eja ba so wadaroma ya ba tense una oye ye mi omotola e wofa say na wofa so tie ya meni ni penim onya kola oya kikamu uba yi kwere yi asia ewa dance a edu onu nemo akwanhia ene bae okay akra ye be efi mo tra ye be ne nadanfu ba ku tina ambulance nu so kasa o kan se pa me papa ne me maame ne una utumi fu okom de mi awo nchen na me ba na na wo kono me ne den eto nya kola meka se wo kronfo na danfo na enum kasa se ye ka kire wo se omo ke kasa onum wi enso me na me no na onum wi na mo wi efutufo a utu mamu ano utu yefo ye ni twem so ane maame no amo ne wachi anopa bia ono no sorry ba na wabetiti aduane no ahwe se ne maame ade esi table so ahyase se woton ansa no beko ba bia obeko onye akola onye seti nemum edubre bi na wo ka bibi no no nte ase dia onye wo nyadwen obeka chiro pense ne awo ka we dia onye wo nyadwen mi akura mi jina mi friend say mi tu mi for ka chira mi pen ofa we ne o kan de me mfa aha na sem ye pain nemo kanadwen nemo ni sunu ne ba wo mu ni se openamfo enamfo sem ene dos na wona brabo uyi namfo a korono ye wo no kra wa de afia du onu sian ye hu se pa wo de baba wa bi kra ewure fia hada se wa pa ba do so ye hu bi sada sa onye holy debia masam no sati emasem ni na kwan na ye fie no so untumi mpe wo ba bra papa ne maame wo ho be ye kra be wo yesie ye nti se fie bi ma papa ne maame to kra no kra ba no ne na ewure ya ntiti ne so sa kwan ne so nemo afekubo de ope ensan no mo so enina kwan empenifo tem didie enina kwan ne dia ne enyankofa enagro ye ya de meba enti emano ma obi en kasa e bia akolabo ne sem no e akwanhia ena hia ofa wadaroma moti se modehie no afilimu no because monda munnim se bi se besi ana se kwese because onyi ahibia moti nsene me kura dia kura fe na makofo maba ma me kokofo mu kura me nwroye ena ne papa keto aba sa ya eja asemo abeni etibi wo me kokofo na me fa atare se ampa me kwane no kure die fi ono abasa no yenye ntumi fa ye penkosi ye je de fa mra kwanso
yɛde fa emra kwan so ansa na yɛbɛfa no na mede no kɔ mɔkyere koraba ya me ka kyerɛ ne maame sɛ ne asi no nyame ne nipa minim nsa no nso me yere me hu bobi ansa na me tumi afrɛ ne maame aka kyerɛ sɛ ama ne asi ona ye ne maame ba pani ana ne maame ba pani no eti me frɛ no obefie no obusa me yere sɛ akosu wo ho sister ho inhira ho ale pa kwesi aye bibi ana la se min kentre ne dia mene ne ko ne maame ono nko eti me hyɛ to ne brada sɛ ne namu na abu ti e ko ne maame ho ansa na me ko ka kyerɛ adia akwansha no hyɛ ti akoma na eya we de ye mamo ya akọ eda mo ase ya nhede ya me no de ma ono na oje sa na me ka kyerɛ ne maame obaye edom no kra bebre ko se ara wo hwɛ bode na ase ne akyire ho na ho nyina ye ma mlantia ne pese omo ha mi aza mi go fan konwa ena we domi abra ne ye yenya pedamu no kwa ya aka ya busianfo kwa ne abetra ase anti ofa ye das wasi wo ne de nyankopon se enka no kro obi obeti bia na ye ne ya ya kwa ne elim se mahamadum so ya na o dabi chese opie ba ye na ahuhuro de no ena owro ne ho no sade na ka ne ho tambia phone no da ne so do yeti want interfere no say omudum light mahamadum light enye mahama light entino se wa mbusia ni mu na wa mbusa ni maami ano ne te kwa sa time no ko wedding eto be fie no ni nua taya ne bataya odira wi no ko no da no de na kwasi sorry to de ni aka no no sunya shop enema na hu se BBS eto odum station no na ne ha nyina atu na wawu ye nua wu ya we de ye mamo ya akọ ye da mase ejanum ni nyankopon ehwe busa obedi ama ye gusu na ade de ya hwira de efise obie no ogba kola ni dinboni sanetie ese ni papa ene nipa bi a aba ha no kra eye me nwanwa obia bie na no apa kwesi de ni nipa apa kwesi de ni nipa iti esra urade se obegina tra ne tena be ya daso ne daso yiwa de mama profo me ya eneni jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchiremu ebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre so se wo krokituam na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu nkomo ubetimi afre yebeba ne no aba bedi hu nkomo